otumfo se tutu a all kasa asem se doma hene esuade kire no ne wofa a obedi nade a oye obriyebo a onko bisa nananom a ono omo eka no se omo nka bi ma no se hwan bi twa niti se wanya ohini se wodi a eye wasantimani honkwan ne wodi no wo no wo ye kia wo kia wo ye no eye asantimani honkwan a wo ye hene na so ote oni so obi ti ba bi na o ka je se kuro na ate so ye ne dia ni se sabi o opeso o che se ote ho we useless bi ate ho otumfo se tutu de doma hena eye doctor Ajmambadu the first e bi so akere enye no koreda edikane enye no koreda se obeka se buna hafu nyina ye ne dia na buna hafu na obobɔ la de ntia fa bia madoma a obetuma aka se abisin ye ne dia even obetuma aka se boma ewo ahafo no ne dia doma man enhia santeman asida in the history of Ghana. Abusia o hwe o Boga TV ye gusua ya ye ne nana ampa be nkyereme sikafo ya wono ene ye doma dompem ahene na ahene ye ne no ebo nkomo nana nehima ensoso ewo ho na oni ne edi dwuma so nana sisi ye ba beduru doma ya ben nana no ewo la Côte d'Ivoire ama sisi ye te ha na nse watiti nsem bi ekoso se uko ye nuanom a na ye ne omunyina na som ewo asante ayi nyina na yetena ase ansa na BBC ya na nananom mutuba hai nana asante hene otufuo nana ebo emu asema pia o etia o nana kyeremu a aha nyina ye ne de anti oba begene nsa ase o kyeremu se Odisheba medase na asemwe beye na nsane nena mtiye na edikane meye doma dompem ahena na ahene enti mense ne dodo na no meka ne wodoma mani ha utie nsem a utumfo se tutu oka ya na eyabre hosem edi kan meka se eyabre hosem obobo nkuro bebre a ekese sa kuro no ye ne dia na ho de menko go nananom a moti kuro so nananom a oye memfa so oye paramount chief na obi kase kura oteso no eye ne dia na pa jeze wo de kura no sabio wote hokwa na ohwe ye obobo nkuro ni nyina no wantimi ankase wantima mo kuro ba kokora ye doma de a oka se eye ne dia okay eno e kire se bibi obabi se wutie otumfuo nsema na oka odikane ono ankasa ne parliament chiefs no kora no ono omunya asem wo ho se adentine asem bi se ba omo nka bi ndidi se ahemfo na omo otumfuo ahemfie no dodo na in the history behind enu ntine otumfuo kasa omo nka bi no omo nim sane doma sitie na omo nim sane doma ene asante entem esitie no muni the history so enu ntino mo nka bi ne ane the first thing ameka eto so biem otumfo ka asem bi se yewura anyankatachie aduana piesie ehye nase osane ka asem bi se ono yewura osaje force ade yo Ajmambadu odikan ebisuai edi kire no enye no kore da enye no kreda history we ne otumfo pese odane na ye domafo ye mane nane ne dam mpanyimfo de se ye fa nka eka afofa nka aboa achichide ne fa obofo kane because say wure ho de achichide ndi kane wo ho nti wo ba nyina ohun aja wade ase enti se ye ka se obi besu akire obi a se sa ne ye beka de a ene nka meka se ne omunu besu akire ye because ye ne yakon ade omusunkunim not less than 8 times ye ne yakon atwa omuhene eti otumfo se tutu a all kasa asem se doma hene esuade kire no
ne wofa a obedi na de a oye obri yeboa onko bisa nananom a ono omo eka no so omo nka bi ma no se hwan ni twa ni ti hwan ni twa ni ti se okofa asem bi se ba na sabi nsem a yese yeso eka no ye beka e de a kirew ama wa hu se wanya ohini se wodi a eye wa santimani honkwan ni wodi no wono wo ye kia ukia wo ye no eye santimani honkwan Wase bono nkro bebre a wo boso me de sa ahemfo na obobo mudini se sa kroni nyina ye de dia no nya mere me ba be kasa ama omo ti yanka do ma na mo ndoma de ne me ba be ka ne sisi ye sa ahemfo so obetena ho wo ye hene na so ote oni so obi ti ba bi na o ka je se kroni ate so ye ne dia ni se sabi o opeso che se ote ho wo ye useless bi ate ho nana ampa benchire besikafo wo na ye dompem ene dompem mabusu ya nankasa mu dwumadi a mudi wodoma enkonwa sase so ankasa ene san anti enu ntine nne mi gina America bi okay se ye ka dompem chesi ase a sabi ye na sentokwa bia bi si do amana ye ne edikan ye ne ye bodo aman ho ban se dompem ansole a dompem sole a ne do maman ye den edi akiri enu ntine na ose tutu asante hene oka no otumfo meso a meye ahena na ahene ewo dompem abusuam chesiase abusuam no miyi na no se ekoba ye dompem ye ne ebidikan nti eyese me sore na meka ho ase ne bi ena dompemfo ye wura ye papa na osi ade yo Ajimambadu okay dompemfo ye papa pa ne aduana PC anyankatachi ndi se ye papa de o de wonsa kana won ze make history nka kire o se emra obri ye bo aye na adwene se ye papa na ya ye papa na ya kokora ye ye bo akode ya kokora enti odne domo ba no ye ne ye sori gina ye berima de kusi agiman onu sori gina ya na ayese oye e de kire obri ye bo ano oye de kire no ono ya fi akenten no enu ntini nne emira duru sese dompemfo so ye pija ye ho a mesumi gina ha meka sa se wibi no na meka akwa akosi se otumfo se tutu de domahena eye doctor Ajimambadu the first e bi so akire enye no kore da o kan se na o kira de government boys school enye no kore ngidi se otumfo se tutu obedi he no ntikumase no ti ba bi foforo oko school se hwiye oso so ko school se hwiye oso ntitama oko school se hwiye oso no so mo fa no se omra media de a does it mean say osu akire se hwiye ofu sunia na hina na dabi na ho no ya adwuma okay enti se eye doctor Ajimambadu a odikan o kira de awo Asante region Kumasi government boys school ni se domafo abefa no amna be ye hina osu akire wana enso ankire again se samna ni yo Asante Confederacy no eya brofunu forso all the parliaments ni nyina say monti saku wi na munya one mouthpiece na monti saku na mokwa tise musai mudinse se saku ni nyina age atum enye se bia wo ku sai de acha Asante hene se me na me be ye fa me koye hene fa me dabi womanfo esi hene dada nti wo de wo ayi akwa te se ya form association na yes we oath for secrecy usai wi a does it mean say wo sai akire obi ana domahene usai nkire obi o domahene oye paramount chief from soro nyankopon ne board domahene paramount chief obi enu no board domahene paramount chief
ahe ye ka paramonsis na ye obi ni wo ho a omudie efritete na baaye okay bi ni dom ahene enye omombo omo na anu abane ne bobo omo no asante ni ntimi mo dom ahene paramonsis ma ne yi etoso biem asante ni ka asem bi ne ho ne madi yi akakra na all kan say dom ahene sabi odin semfun asem bi okan no sabi so ye hene kese na oka asem bi kire hene kese ba ko se odin semfun a sabi osagefo akasa kire ye se ye nkansem ye mfantem so hwe osagefo se no su kire domaman abakosem a ohun se dibia tenda ba o refer ohin bi se odin semfuna sabi na o pese odin anim twitwifo na onim se domahen so de wuntimi emfana nanim entwitwifo ma ne yi Nancy, uko social media, and I'm saying so ma motor for bi ba. Ubi aka ne opebia na na sabu as a dumping na hine what is answer maybe say so be do hine at the man obi kan sa se be se bi atete sa de fa no a now was saying say nanano mo kwan ma fa so atre say ye no ye de obuo ne ani die kwan so ne address ye issue na nye ntokwase ne atendie ne ade no sa de no ma bibi ekoso wa kuma mu na se ubenya na nka ye jawo ma waka ne no kre nanso sabiu enam titiya omudi atiti yenti no se memfa ne se wo adware ye wo dware na hu se bodani abeyi wontuma ni se wo so do hu sa adi n'echi ya oni se nipa ma na bodam wa wro hu na wa bodam enti omo ti social media omudi atene de sabi ko kase wo so wo ko hwe ono so akwa bia sabi nje se wo no wamfa bu anye de ama ho obu a mede ma osage for se ade yo adwumbadu anyan katachie adwa na piesie sabu no ay sende ma otumfo se tutu na mom se otumfo se tutu amfa buo amma adwa na piesie anyan katachie osage for se ade yo adwumbadu a otoso mienu dia ane de min gini se sabu na opese ye de manu ye se di bibe manu enne enye ntokwa na obi okọ min gini se ntokwa bi bitime bagana na mom ntokwa ye ko ane se obi an kire na bakosem ni sa bakosem no na ye wura osage fo ose ade yo o che na bakosem na no kure so bi o che ne de na ye no kure se ya ye na obi atie bi che se konfano che kom ya ma akonya firisuru ye den bae so tingana ha ne se owusi bi betima akoma ma akonya firisuru aba se over to you se bo omo ba die di o ma die di omo mo ngini so ngini ye kan yasem enti edika ne enye no kure da se obeka se buna hafu nyina ye ne dia na buna hafu na obobo la de ntia fa bia madoma obetima ka sa bisin ye ne dia even obetima ka se boma ewo ahafo no ne dia mo yere no do match number 1 rosusu ne dia mo yere dia na waja o enunti na me ka se me die mi wo ha se doma dompem ahena na ahene me ka doma asem so ye hene na wo baabi ni so bi ka kire se kuro na wote so no eye ne dia ndi se wo kura no nya hene wo. Now let's yenko yenim sisi no ade ni anamo a nanano mpeso mutu because ye den a oyeko ene adua na obi ni chiriba me hwehwe mu amaye no me hu se yetitimu a enye na akoba ni sei na woni a enim the true history of abusuami no ebe gina nchen atototo ayampia ne ade bi wo afutu bi ade be ma wona e wo nchen obi wo nim history ni mu ye kwa beti bibi kwa no wo gina so keka ne ye ne de wo afutu bi ade be ma safo no e fa adisua ho wo fa kakra me meka eno se mpanyimfo de
kukuru na njaya keka no so yen njaya titina na omoka asem bia fa eto abonofo so ene domafo so ana yegya ye din na nso nya hwe munja ma nko enne saa abonofo no omawuko okay enne abonofo ayaba no ye ntena ho emma obi en change history en chia history ni da ye be make sure say history bia say ye ka no ye beka okay ene de ye nya no right tete no wan say ne me ka say na nanon no senka omuka omu history na nka minji ni say enne ntro history ya binu mo ka no nka ebeji ayisa wo ha. One thing is ye yankola ni nyina no na nse ni bi wo no mo ka kire wo fie wi a no mabọ wa no say maninka uti mem hwe na wa nkoka nti edu ba bia na ne ka no aye kana na sisi no obi be kana bakosem na obi betina so ye de afa no ho abufu a no ne be ko ho ntokwa no saa niema ni bisa no kwan be na e be fa so a e betumi put things right ana sen ka ye ntwero no book mu mfanto ho na afi obi ope akenkan na kokenkan na obi be kana obi aba be di na tam na basa ebeboa over so o twere book nkura se bi beka book no gidi se na nanom ahase atwe na bi kura wo bibire wo pe do ma history tra ye woni books ni nyina bibire wo a obetima ye na mmom eye se ye ka so okay na manfo aye den ati gidi se ye ka adua na history ati se me kan yi ukọ obi so a wonso betima aka different thing obehu se na media no ebia so kakra bi ye den edem oni e fe ni oral history no okay ano de e wo ho saa na mum eye se ene no ye den ese okay na me ka ma na kosi ni se domaman enhya santeman asida okay in the history of Ghana okay domaman enhya santeman asida enti ngidi se hono otumfo se tutu hono anka nokore e wo ho domaman anhye asanteman asida ni domaman so enhye asanteman asida o di ni hina obetima di no asanteman hono omo se oye king wo ho ho de mini bia ni asem so oye king o se wunye king o ye de ye te domaman nim ye wura na osaje fo osade adwamadu ono ye adua na PC ono ninkro not less than 70 to almost 300 to 400 villages and towns ohweso a o di na yi ye wura ohwa Ghana asase nyina domaman wura e wo be 1% pese asase o Ghana nyina no this will be 1% ya asengeto what is 1%? According to historian be 2%. Enya asengeto. So with this no then yen hwe ni mu mfrana no de yen fancy kakra na yen hwe nyuma e ba because ma hu se mputu bi mu ne ade start ya e ba ne ni mu amoye dompempo so do man tu na mu abra mu nka ho die ni mu then na yen hwe ni mu a be extraordinary na enye se bia ye kan history na dis anime be member be mputu mu ne ma be man for ye wura osaje for se ade yo sabi onye no sinani so se all kan history nko a wa wunim eye ne the whole Ghana wo pekura mutipa no ane do ma ye wura ogusu a o hwe se wura bia o do mama ni nyina no ye be da bia o ye eto so biem empuntuo so se ye peba ni na nsen aduana oni akopon eye godi bia ba do mama ni ha ye wura nhye ya o de atudwa no o ma be di so 50 chempe ono aka na so chempe no be fa no ese esu yinya fa ne de aboye kura makuru na ene akoso ene doma ha gram sei wuntimi to gram sei wo ha because yensuo no ese ya yenya nsuo nye den ennom at the same time no yenya aduane so nye de enni nti se gram sei eni doma mani nka we nyina ye nhyehyɛ ya ye de obase emma ene manana for be nya dwuma den aye yiwura gusu a oye enti enye history nko ana o ka ho asem o ya de a odi mpuntu kese den eba
nti sɛ obi ti baabi na ɔno de tumi ya na ɔno de ɔpa sɛ bi ɔsagyefo de enye tumi na ɔpɛ ne saa na mo sɛ bɛyɛ a yɛnkuru bɛkɔ so na no a yɛkɔ mɛkɔbuni ohwɛ nhyehyɛ a ɔde ato hɔ a nyɛ dɔm amani nko a ɔhwɛ sɛ bunu nyinaa no betima kan abu na ɛno ne me gyina wasɛmi so akamara besi so sɛ yɛ abonofoɔ yɛ gidi sɛ akamfo nyinaa nyɛ abonofoɔ nkoro akamfo nyinaa gidi sɛ ɔmo nchi efiri bono enti sɛ akamfo nyinaa yɛ gidi sɛ yɛchi efiri bono de a akɔka de baako pa ɛyɛ sɛ abonofoɔ yɛyɛ na sɛ yɛ ni nyinaa sɛ bɛka ho abu na ɔmo akɔdidi baabi ni nyinaa mo akɔdidi baabi ni nyinaa no na no a yɛkɔ bono no nkyerɛ ahene ka asɛm bi ne mani gye papa ɔde mo akɔ ahwia ɔwɔ baabi no mrafie na aduane wɔ so te saa asɛm na mo akɔ ahwia ɔde ɔse sɛ obi maame aduane bɛyɛ ɔda enti sɛ wabrewatia enti sɛ saa de a baabi a mo akɔdidi ni nyinaa mo mmra baabi a bɛkɔrɔkɔrɔ bi bra akɔ a ɔmo mfa buo kura ma wɔ osumme wo hyemase sɛ but ahade ɔse bɛgye wo fa ahodi na ba wotie me bisa ayi kura sɛ okoye paramount chief na sɛ uhye biase ne ɔno no control wa you are not paramount. Are you paramount? You are not. You are not paramount. Paramount chief biye no ahini bi be control no. So you are paramount chief wa. Ni say ahini bi control. You are not paramount chief. Okay. You are not paramount chief. Obi biya wo ye paramount chief. A wo hye ahini biase a. Ono no be ka say ye say kuro we kura ya media. We le subordinate. Eh subordinate no. So what I say? Enti say wo do ho ko he biase. So ono mo man hene. Obo man hene wi a adanda no da ha. No wa da you see why you say that. That's how you paramount chief. Na me gi ni say. Ye do amani ha de sanse ni bia betime den akoso. Because history na ye wo no e kire say domani asante de they know. I think say asante hene asua history. Say doma hene sabi me gi di so betin de akọ hene bia wo Ghana ha so na mo nya ne doma hene so. Doma hene de in terms of history any bibia no sabi o sabi ye wo yanim esene no enti se o kan nsem a obetin de afa ba bia no ntumi fa ma osaje force adu na PC so ontumi fa ma anyankatachie so because anyankatachie e kan ho adu na PC kan ho se o jinija odidi so a onya aduane ni ayabebu ensem enti se aduana PC anyankatachie e kan ho se ja otumfo setutu omode noa aduane mani di no se oya na adwen se oje a otumfo setutu onya aduane eni eye asensebe na meka abusia ahaye Old Burger TV na enede yewo doma ahene na ehene na yene ne di okomo no ewo dompem abusia kase enum na enyasem ketwa na yesua nema bebre yeko ubetimi nso abomoden na oni abo abusia bra obe subscribe to your channel no ewo Old Burger TV YouTube Facebook and TikTok ba bibia obeshare bia no ebetimi aye ba ko fa comment eto content na so bomoden na me ho te bia na onti bibia se manenya asem bisa ebia na wa adwenkyere bi ma ye nti ase ewo obuo ne ani die kwan so te se ne na di nkomoyi enya di atem se ne be ya asabia mu obi abehunu se wo so nimde na wo pe bibia sua ti wakuru kyere de no kuru kyira na wa ma ho ate na abo ma ye nyina sua de doma asante nipa baako na menteme ho ase ne niema bi na ye mama sa niema we ba ti yen a yakoye centrofo yen se Old Burger TV ne ye ne se yigina ye mfimfini na ya hwe se ne asomdwe ebe ye adwuma nti na ya ye banana na aso ne abegi nkyeremu bi a ensem bi atwetwe aso na abo ma wo nso a wo hwe ye ne watimi asua de na ye ko nti se wo asem bi a wo beka ede akyere wo na ehwe ye wa ma no ne bonofo akanfo asantefo mfantefo bi a wo hwe ye bi a wo bibi a wo pese wo de ma na efri na nanon dompemfo e wo doma ho a wo betimi de atudwa mai me da se pa asem kakra meka ye san se wi ye ba
wohwe social media bia kana sem sabio sabiti so kan ye no yenyina ye wi a ye akanfo yenyina ye Ghana fo so na mum ade a mpese obia te ase ne se wiase ade a eyia ni se obi be na adwene se oyi nipa sene wo okay ade a eyia wo wiase pa se obi be na adwene se onu ni nyansa sene wo se ye fa ehu nyina se obia ni nyansa ye fa ehu nyina se obia behwe se sabi obedi ne lemu a entokwa ene akasakasa enye den emma na etosu bi a meka ene se abunufo homa ye nyina hu se ye nipa baako abunufo ma ye hu se tetena ye nananom na omode ayo mo se omo mpro mo ho asem no mpanfo ka asem bi se wan kan wabakosem a obi beka ne de na ode no so aka chia no nti se wan kan wabakosem obi beka ode ama na oka so a obeka chia no enti mmeraduru uye tachimani a ese oka wabakosem ufuru drobo a ese oka ode uye domani a babia wo bia na ka wabakosem na wo mentimi nka ye hummom na ye hu se ye baako se ye ne saa mingi ni se na ekosi betima aba ese we ye ndia hayam dia isa abunufo ye tima ka hu abuma nkan gidi se oka nkyere ni a waka doma oka tachimani a waka doma na oka doma so a oka tachimani se tinka hu bu nsa yi a enu no bema wiase nyina ne Ghanafo nyina hu se ampa se ye kan akana noane abunufo na abunufo so ye ne akanfo aye na akatas na aka nyina efure mu na mom se yankasa ye buye hu abonfia de a ade de mo maka nyina mebuye hu abonfia na eno no ye wura ko sagefo ose ade ye de ode sinibu se ade bia obi beka enye nokore efa aburofo ho ade bia obi beka enye nokore efa domaman ho no obeyi ano na saaso ne ye pese ahemfo maka no so be den ebeye yetima aka bum yetima ama buna ye den akonanim nura mendase na the last one kwa meka saa social media ne so no na kwasem ni okobi so na ohwe nsem a binimo ka na enyefe se ese omoka na ekire ntete ya omotete omo so omo ya abunufu so omo ye asantefu a omoka sansem no na meka ne se sabi obetima afa kwan bi so a promote odi e so promote ba bi a ofiri ene de mpanfo se obi anu a ode ne nsa benkum e kire ne kurase kwan ende sa na tie nti media me photo obi a se obi o hwe se niam bi yi se wo anya ma de anya yi a se ono de o ye ne de a umfa na mom adidi atem na ne nyina ti akonya kese so adua na akonya osaje 40 ase no ote so no nya akonya ketwa ni gidi pa se otufo se tutu akonya ote so no so eso nti se wo di buo ema se tutu otufo se tutu na se wamfa buo amato ma hena eti se wamfa buo ma otufo se tutu saa so de mato ma hene ne se wamfa ma se tutu a otufo a ono so nje se wamfa buo ama to ma hene me nyina ye hwe na ye hwe se keke no jaya kukuru so be den ebi jai ye nyina ye ho eden atoye mede ba so de sheba enti abusua yenso ye gina we so na ye de aseda ama o se oni ye etna ye ewo Old Burger TV abribia se ne ya ye no ba so na oni ye abie abusua nim share page ni ma onu ye bi hunu bi na ye nyina ye mfa so ensua de hunu ya bakose ya mamre ne amane ye ene esanse amane ene ma amamre ba esanse nema na ye wo man ni mu no ho breso a na ye etu anamo ye ka se nyame ya doma ba this December ye be san babiem na ye de ne ye bekoso e wo kwafie ne na osaje for se ade Dr. Ajimabadu ne 25th anniversary no
yɛde ne nyinaa nso so abrɛ mu ɛwɔ Old Burger TV. Yɛfrɛ me Ɔpɔn Kyekyɛku, me ne me crew no nyinaa yɛka bom ɛde aseda ma wo sɛ wo ne yɛn ɛtena ase. Feda ase.